Okay, remember we be akwaba and for Emra GH Live Studio. So you subscribe to the channel that best also subscribe best up na wa subscribe to the channel we are na what notification bell on so no pick it all. Anytime I do video between be and you be the first person. No sabeka ya call live and so obey notification no na wa post no afa na bibia and so I come up. Baby will be a good morning say and a panel of me good afternoon and good evening. Yɛde update ɛde firi Krobia Kumasi Asante Kodoko Atako Jachi Kings Project ɛde ɛbrɛw eguso ɛkɔ so nti videos already ne yɛde ka atwa no bi na ɛda screen so a wɔhwɛ no na Kings Project ne gu so ɛkɔ so ɛwɔ hɔ no na ahyɛseɛ no na ɛwɔ sɛ ɔmo clear grounds. So the steps involved yɛde ɛyɛ artificial turf na and as astroturf na you have to clear all you have to clear the grounds what I say to over doso and answer ubi so you need to clear the grounds and the club you come as Asante Kodoko for a year. But you can't do any say a Blaze Construction Limited omo ana eye adwuma and a age led by Alhaji Salifu. Ono ne tie ni mu a oye dwumadi no ade Emma Krobia Kumasi Asante Kodoko team no enso ewo AJ Atako Jache. Na dwumadi no ekoso at this time no through the level omo feeling and then feeling no amini kan shom kakra medi kan amonya ntia se oye artificial turf and astroturf obe clear grounds o clear so monitor na oyi bi enua nkese bi be ho no ba bi oye na bi enua ho bi ho also yi san ne nyina enso edifiri ho oyi na edifiri ho wi what you have to do na say obehwe na land no I straight o say we like a straight line o say ni na level to so pepepe ni kwan so slope ni kwan say zigzag ni kwan say horizontal ni no there be I say was a chia was a bunimu tabi ni kwan say banesa ti o say level nti o kwa Atako Jachi ahwe ko be Kumasi Asante Kodoko omu training grounds we use sesi ya mpo old one even new one we are your friends old one we use ko soro no ye tu akofom ye tu be bia mana akofom ana mama na toso ono mu dua glass no and say grass no so nwia no omu edua nti we no the same thing of some ye no nti wo hwe video here da so na omu atu anim ha sei no ama na akofom se da be ya epeye leveled epeye straight to what we no omenya anwe afiri ho anom di anwea no and so a level. So this is the new stage, the stage of it. He no kasi ana Kotoko AJ project akwakodu. Omo eye feeling. Omo wi no mama roller your machine wo ice roller we bia wo ye aduane ofi no pedue bi se bia omo ye meat pie ni ade no no de faso your car bi won so ana se machine bi wo sa gete na yi ni ho ne tron na wo dia faso na toso kama ansana ni aka no omo nso ebeye ho adwuma nti ohwe video etwa kuna omo atwie wie omo adwi no motu bon akom te se first one omo last one omo use no and say Kotoko omo old pitch na omo use this year no o say okwa ohwe omo train na wo soro na omo ye training no ofam sa na wie no so be nti ho na bia constance ne be ho na aye kama nti sisia no omo wie omo air level said be ya ebe straight na rolling machine no enso abefaso wie na gravels ne nem ehia se osom di guso no omo di guso na ekona ni ma ne no na dia osom di sisi nchen ene ade osom ye fa ho nyina omo ye
na bibia kama nti project ne de egu so within 1 year you will see say kotoko adakogyaakye artificial turf no the FIFA standard astroturf no na ayɛ adwuma ɔmo ɛhwɛ the new pitch no the new natural grass na ɛwɔ hɔ no the kɛseɛ ana ɔmo hwɛ ɛde ɛyɛ the new astroturf na ɔmo ɛyɛ nti ɛso paa ɛso wohwɛ yɛfrɛ ne sɛn natural grass na ɔmo yɛ ho adwuma na ɛso the way ɛkyerɛ wɔ no ɛso ana wei no nso ɛso nti ɛbɛboa team no ama training bi ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ biara ɔmo tumi ayɛ light bɛwɔ hɔ nti sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ training anadwo ahomakye o time ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ training biara no ɔmo bɛtumi ayɛ na ayɛ kama nti wohwɛ Korɔbea Kumasi Asante Kotoko project a ɔmo ɛyɛ Blaze Construction Limited ana ɛhwɛ na ɔmo ɛyɛ na finance by your friends Ghana Gas, and then the project is led by Alhaji Salifu Kusua Oye Jumadino at the Korɔbea Kumasi Asante Kotoko. So nneɛma ɛkɔ so bibia ɛkɔ so nea ɛbɛtɔ fam ɛwɔ hɔ bia no mo a mowɔ akyirikyirikyiri no mede bɛbrɛw ɛwɔ wo nso aboboa no na wo nso anya nea ɛteɛ anaasɛ wo nso anya bi ahwɛ na bibia ayɛ kama ɔbɛ comment ɛwɔ comment box wowie a na wapeke wa subscribe so nya subscribe ya wobɛpeke all ɛwɔ notification bell no so na anytime I do video bɛtum bia no wɔnsan so aka bi na wahwɛ abere bia nea meka no sɛ Nyankopɔn nhyira wo sɛ wonya brɛ na wɔnso wode hwɛ videos a yɛn so yɛ upload obi ni hɔ a obɛtumi ayɛ sɛ ɔbɛsɛe ne mmerɛ ɔbɛsɛe ne bundle ne credit nso wɔ hɔ a ɔbɛhwɛ yɛ videos but wɔdɔ a wowɔ ɛde ɛma Korɔbea Kumasi Asante Kotoko team ne nti no anytime I do video bɛtum bia no na wɔn nso anya brɛ na wɔn nso wahwɛ nsɛm bisa bia no wɔde fa to comment box wɔ yɛ bi wi no yɛsan so ɛna ɔbɛka sɛ ɔpɛ sɛ bi ɔne me kasa 1-on-1 a 055 71 555 05 055 71 555 05. Yes, boss. Man Kizito. Me boss player baako pɛ. Ne nso no so ɛwɔ hɔ a ɔno nso monitor bibia ɛhwɛ ɛma dwumadi no ɛnso ɛkɔ so kama. Korɔbea Kumasi Asante Kotoko. Ɔmo best platform, best channel. GH Live Studio. And the stories ni nyinaa ɛnso ɛde ɛbrɛ nti mfonyin a yɛtwa gu no Korɔbea Kumasi Asante Kotoko Kings project a ɛno nso gu so a ɛkɔ so. So nya subscribe ya mɛsɛ ɔso bɛyɛ ne saa wobɛhyɛ wobɛlike na wakomment yɛde dwom bi sia na next episode of this video no yɛde abrɛ me da ase.